Sanim the Indian fan set time and also I better not say. Oh, Jesus Christ of Nazareth, demon. Amen. Amen. Bushi Apostle General Transia by Sia to Nafe. Yadin Komobono, I shall soar. La ilaha illallah. Allah sarki dariya fa habbatani Allah. Oh Rabuni. Sarama habbaku. Rabuni. Talamaria. Rabuni. Rajiba kaiza habbaku. Oh Illai. Oh Illai. Rama H. Awradibra. And they use your case and no me. Now, your cousin, dearly friend, but that's already young coupon and shy and near tea for you now. Sell the nurse so I tell you. Your cousin Cassia, the tea of the tree Casamia Biabo. We are seeing now a Sirono, a Janema Munuso, a Yamiasem, a Yenshira, and a nome. The sound of men no ye. Adie bia e kanipa abrabon na emma kwa ansana ebenya kwanya ye adwuma woni pa so no na waye bibi amana hye obi na ode ohaw anani bre akese wo abodua because according to Proverbs chapter 30 verse 10 wasime ni akwa ho nsekuro nkyire ni wura wa modua mo anifo nti duabɔ no ba ne bre a waye ade no ahye obi na wajene ho anyi na wode ato abrabɔ so ama wo your friend of case. Yes but they pa me ho sɛ ebi ante sa ade a waye mi se na mra wo so what you say nti but that's a bebreka duabɔ yeah ebi dem go to Proverbs 30:10 o si ni consequence ni wura wa modua wa ni fo ɛna Bible nso aka sɛ de apetu pretu na so fra katachi ni abɔhunu bi eni nyina so bi anso nyina. But that's it. Prayer 26:2. And what can't answer. The DNT Abasa say me mafa wade. What be some ampa mafa. Obomi dua curse into me yame. Makano koda di achero. But adiano kutame me sign. Mafa adiano me se me mfa me do Nyankopon sei. Na what the curse ne to me so a ebeye adwuma. Nti curse ne babra nipa anka no kora obibi mu. Ne dia bawo so. Yanshe edin true. Yeah. Bra obano kachire be ma no se nkodi aduaba nkodi aduaba do. Ebere Nyankopon bae no si sanse o kachire be 90.7 FM. Mi no watie wo yiri nti. Wani mu fifi na ye Sompa. No kachire obano so se wo so sanse wo dada be ma nti. Wo so nyi semi. Sa asem na Nyame kan aduaba na. Ayeduabo. Se ntina o sitie awrade Nyankopon mra nsem. Udi soa Deuteronomy 28 wind down so tie awrade asena ofulu a eyenhyira ba so kwati Nyame asem ha ye nome e de bawo so nti onipa na ntie Onyankopon ahyede no na ono mom efa mra hye ne nsem se bepese me ye de me pe ena ma Nyame de nome tu ni pa brabo so na ye fam yes tina me ka se wiase ye wo ho no ye nome ni nhyira na wo de wo do no na wudi na ba tina Proverbs 26:2 ni ka se said I've taken fleck at you na particular con san and you are both in your so in yajuma. But said Diana Yanaswa, a yajuma. Let's see a tree of boss in a con step by step. Yeah, well, family case, individual case, near one nation case. Apostle so jippery, near Shesta 90.7 FM. You will be able to say family case. Family case, no, you're free yet, Yawushu. Lamentation chapter 5 verse 7, King Kamam. Yenya free ya wushu eno ye family ya ebia ebusuano me yetumi ba sa abusua bi wo ho a yese ye pesika ye mpenipa na wona na bi odi kan a opa ne ho anya e de abusua no hyebra akogye sika wabi oti asenti sa abusua no onyi nchenim kan lamentation kwadwom ana lamentation tinum nyima yenson no yene janum ayebone
ensu woni ho na ye na yeso wona mu ye that's it okay nti boni bi a me nana bi ye me papa bi ye etimi de ho nhwunhwan so beto family so ba bible say wo kra ye boni wono no bewu enti emfa ne se me nana ye na woni wona me ma ba na ma beje awurade adi na adom na gya me adware me sa no me no so asem bible na so aka so beje frɛ ne mabusuan kontonchim enti sa no me no e wo me so me da se ye nyanyi wo mfiri mu a eda wo so wo fi ho nko ade ya enti na o kan se ayi Acts chapter 2 verse number 37 34 42 no ana o kan se mo nyim mfiri ne mabusuan kontonchim mu nti se me mama ko na mama wa anye me ameda so tim emfa se me kristoni abusua bi wo ha yanware nti kristoni wo sofo wo wale wo jai the one obi na wo wale ba kutuko si awieye na wale ebuku anu asa wale foforo ayiye asofo wa abusua mu nyina e family curse nti family curse de se wa hwe ho adwuma no wa anya eti unya wo tikam kura ba so awon yema se no me na be dan wo abusua no me dem be da se ye de yale ehunu obi abeko wu anani fra ewo fie ho ye nyini nche 90.7 FM ansa no obi abeko wu ne kuro ene to no e ma wo hunu se abusua na ye no me fie ade sa ye wo asane aye me ho ade ewo fie ho nti obekọ abusua be eno na ya no mtade sika anipa kwese sika no ana ba bi so ose penipa yempe sika nti obekọ no abusua no anipa gum se chawo ohia kukuro ene akola keto atefom eba obebu no mfie dunhia kura nti musa aben so kura na ofie nan ati ase ni nyina ifiri saa eno no men wo no saa so yenya obi ahwa de fie enchene memewu saa ni nyina no buwa na ye kes tete ya nanu ma brafo no obetimi kase ohenewu yede ni pati sie saa tam tete tam no ebi kura na okoto penfo obetimi apane che obia but aya amamre ne amane ya wohienti no watwa sani pandi so kase ya hunu se brani na wu but kase da fie mo jampa fie ho no obi nyem no obi anyem no hwie nsuo hie gu odwa wanyem so odwa wanyem no hwie gu nsuo odwa no press ana ne ho nwini wo ne ba no na ne ho ahyehye nti no me ye fa bi free ye na ho de koye ye funu ye hwe nation oman no bedase wi aba individual oman se no me da oman so a muti supo na sukoba de mo obedwale party ma se matinko abo na so na hu twi ebi na ekoso Ghana e de na ekoso no me eda yeso e kwa be so ji wona wo hu na brade no me eda yeso na bedase yeti afanwa asase so China mem omuni saland ye obi asu yetimi kra mo firi ho bedi ache Jeremiah 39 wabi ana Jeremiah 39 because can it no ye na nanom tam no apostle na bible read the one kan wabi tell me do baby samenti me ba jodifo Yeremia ti miensa enyimo no so adwuma ne ye ni debisi ai odonya me pa nyimo ye nkron no na adwomoma wa mu no hwie nti ogu asase no ho fiase tete babro no sei na adwamama wa mu no hwinti wadome asase no yeso apa asase ne dua on se kanetete no na eden se akolasi so na ya ngro ne bra na wo fafura ya yitwa ne kiyasi kiri bra nti ne yesura adwaman Ghana but se na koye se akola mfie dumiensa o mpana dunan wonim se de ye waka bia hwe ma mienu ne miensa badwom ne afemfam ye ho kan so na nkentesa obe ko school wato ade ama so mfa nsua ade adwaman star ne wo so osua training yakobo adwaman ati ase enti sa dwaman na kwa ma kodu se kura de ase be ma fa be ma tunu 90.7 sa de ne koso a e ma no me beto o man so na no me ne beto o man so ase de be hunu nie Lamentation chapter 5 verse 1 down wasi adom ne mo ho de sere koi awurade kai de aba yenso hwe na hunu ye ahora ye na japade adane ahora de ye na fie aye ananafo de ya danda nwisia ne nyanka bia ma me ye na nanom te se akunafo ensu a ye nom yetuaka ye nyina nso ye nyina ye nyina ja ye ton woton ma yen nyimo ye num na se wose wokura yen ko achi okura achi ka ye ko ye bre wo ma ye nya ahome wose ye de ye homa Misrim ni
Syria ese de homa ho ne nya no China bia ba no ma be tue sa no ma sa de mai wo ma ntam ho awu de da o be firo na China fo nkura bebre medase aye e ma ntam ho mo ne nya duane dia me ye de homa misiri Syria ne nya no aduane adi 90.7 ti FM. Ghana ni ba kwa ka obi manso afa de ayere nse force kama ne na wa na etuo sini hwenam ne gina saa ne yama no so eso ke ya ka ene ma papa nya me de adom Ghana sabi no de ma Israel prekase ye obi akasa ye obi di body ye obi bonbon frada ye obi koko ye obi coffee ye obi gold ye obi petrol ye obi oil ye obi ati ase but can you imagine say ni nyina chiri no hwe Ghana ya ba hwetin krofo amanso bi twitwire ponkose e bi titi brezi adada krofo ase na bruchie ne ye guso ton fofofo onya bi ntone boden onti bi tomo no obi na say obi yi pieto bo twum se mi to bibi ye mai tan na ayetete no atwo me pewe efe okose sisi o man no me kanwa brezi ago tro full ye na ye madada kwa ma bi Ghana ye ne madada wa na de koma no enti esu ye ka o man Ghana kenya me ye hira ye onso se ye nyina otoma ye ene bidie buo pa bidie na ye nsa gas ese ne ye ne ye twa nua yes enti no ka se ye nyina otoma ye ene bidie bag ye ko 1 million bidie bag ko 1 million enti sa ne mani nyina no e ba wotu o man ma timu se mema tum die bi ko baabi numi bi ko baabi maba ne mrante e bonwaman eno de no me ba ene sikadie basa yen kan kore atro asuka ho Proverbs chapter 6:16 mebusem ade de no me ba yo mebusem tisia enyimu aye edu ensia no Proverbs 6:16 enti ho Yakobon asem ade ensia yi na awurade tane ane na ade nso na eye na kra chiwade 90.7 FM. atoro se kirema anti de o seti ne nsa ehwie moja edibimku akoma adwene musu adwene na ye hare tumrika kɔ bɔne mu dunkuru no se oda se kuru mufu a ohunu atoro sem ne de wɔhyɛ anuanum takra wojam awurade asem ene ekoso na enkoso obi anya asema kɔ court na oni lawyer sika na obi wo sika na wo different na kofa lawyer ya try se kwan bi e be fa so e be defend wo no ama de ono no eni sika na different e be defend no takra wojam anuanum tam tro tachirema oni ho so ka no trauma ne no korese ene de yakoso no nti ni nyina yakoso a e davete wo man no free enhira ho economy ho nti ne Ghana akoya wo mfie du no wanyam mfie nwotwe wo sema bumi nsa na kente saa ende na aduane ayedie wa ne me kam no me asem fresh na ba japesie ni aka ono me ade ne nkra ne didi fresh Sompa ono me ani die na ma omu chimanta wa dum sala wo si ade di kan oni na de ba no me ni bi no kenya sa na awrade ye no kan ya goro blako eko hema wa kauto wa kawano ya mamre ne amane ama what you say nti ni nyina aka won de no me aba o man ni mu nti ba sa bo so man no etete nti sa na tie o man ni de no o man ni de no na de di be hu su no wa kirekire eno sa na e be de ne pesi eyi no me ni free o man so e be de ne ye fi so Deuteronomy 28 verse 1 Deuteronomy 28:1 what you say baby mbacho mabie kenkan me bacho eye Mose wo meto so num ana Deuteronomy tie do no watwi nyiwe ba ko e bo se tie hu nhira tifi asem na se wotie awurade wo Nyankopon ne se wo behwe na wadi ne mena nsem a mere hwe wo ne nyina so a awurade wo Nyankopon be ma wo so akosoro asi asase so amana ma nyina so na nhira yi nyina be ba wo so na beto efise wotie awurade wo Nyankopon ne medase nti ade yi no me influence o man be tane ya fa awurade Nyankopon asem o man ya do anigidie ye no awurade asem anigidie pa de o man ne do ye support sports no ne niema bi a chen Nyankopon tumfu asem what you say nti so o man ne start saa e de no me be kata o man ne so nti Christopher akra ne nyamsomfo akra ba yere ho mpai bom no na awurade dom wa yi wafirim ti Ghana de ye nam Ebusia Ghana de ye nam me ne Apostle General Moses say the Voice of Power Ministry International and na ye bon komo afa enume ehu ewo Adom Ahennwa Nanim me bana
UTS of Mame Playback. Oheneni Adazoa. Yes, Adom Ahennwa Nanim na wasugu a wutie ewo Sompa 90.7 na ye biebie mu na ye dwumadi a ye di ni nei se ye koda Kristo mpiem ya kohia ne munkumu di a kwasia da bia don kumpa mu ye behia na ye de pure worship 90.7 FM na ya san abobo asamba ku bi ho na ye unano ni pomasi bre me Apostle General Moses of say the Voice of Power Ministry International the way from Techiman and I yes nkonwan a ye di sa adwuma minim se wa ye nhira ebre ne beso amma bia homa no na so do adwenche no asem bisa no enu nkran hye no so abre yen na Apostle yenhwe ankorankora ne no me ye ba ye so se ankorankore me da se on se no me ye ba ye so ankorankora no ya fa be free ya ba din tuum First Chronicle 4:9 connected na yamsi na nyam si ne nua na tunudi ya besi so yenina ye tie Sompa na yamsi frɛ Israel nyankopɔ se Sompa FM na what le me hie mo na wo wansa di machi no ma boni 90.7 FM na ye bi ameka me no nyankopɔ ma de osere no that's saudo bato kɔwensani pure tuli akurantimi yakɔwensani ti asɛm ni edi wo susu oh ebi oya busu apanyin nansa na opɛ oh etimisi na ne din ne ya ne dekwa wa fato no so kwame yafe obi kura wa ne papa wo nkola na opɛ sɛ ɔde ɔno ne din tu nkola ne nyina din su ba hu sɛ sumasi obenti bani ti papa ne yakɔwre kɔ bronsa kɔwe kɔ dada ho a effect nkoda eden a ba ku be fa bi bebra fa bi for spiritual marriage papa bi wale ne manyina because the din no e do mo nyina so e bai bonsam nti asan se sunsum ne sunsum pa no de akase nkoda no nti wote se hwan wo dae no wo da ya wale wa yi FM wo promise ring bebre go ba ko ma ya wale edi ebi firi ho papa na gye nkoda ne ne nyama tena so obi nkoti etimi di pre sunsum position no de agye akonwa sunsum de ne ba ne nyama ma nti o ma no ho ofe na so yenya kunu ya wale wa ne ya jao eno ye personal enna wayi obi ade na aye ne ya no wabonko adua eno so ye wonko ti da bia me ka asem we se me ka no kure na ka no kure anto so nyama nya adwuma nye botru wa nya adwuma nye na emu achinyigye ma ye me se me nye Apostle yakofa ho abe ye nhwade obi aye obi bone nipa na boni dua bia wode kukuro nkyira anase fa kwase abura anase tomnum ne ade wode abodua dua na chinipa no na wakone sofo wose metwam ko sano Sompa FM se dua na chi no na yanko sane dua no wo baabi ebo ni dua no yetwam we beka bedas 90.7 FM yentwa dua bom just like that ye yen say obekali a wese nipa no odifo wa asem ni mu ana sa chi no ne de cheso wadifo mo nto ache no de wote se hwan je so ko baabi ebo no dua no kobo so mo nyame mfiu yes Yesu Kristo samene ye odi tumi nyina na ye de wo mu ne nokre ne nkwa na Yesu Kristo na sempa ya so na ka prayer 30 se ni akwa ho se kro nkyire ni wura no wa ma odua mo wa ni fo na wadi enche tenti ni wafu ado ano enti se dua no chew dia fa ne ko bosom no so yes woni ye ja no eje se wo kosane fi ho na wo wia wa besere yes se nyame behu ne mobo na sofu bi kasi watwam dia enye ne kore na je se tumi pie ni wa enye ne kore de watimi atwam ni nie na je Kristo so cha ho de me ba kire omuni de otibi twam ni nie ebia na obi akoye ne bone na wabone dua samede ne badase ne dua na kwache ne bane bi na nyame bi oni amu se o maame ye obi ade amu obodua maame ye wose ne kore sa maame kwan of fatu ye na ade na ba si ya na me maame de na wadi tete spirit na hunu se
90.7 wobodua e de ne dase eno de onyankopon wo kwan hye otumi deliver no je no cause onyafu onyafu bia ye na ne ya janoma ye bone we ni so ma ni kantia ne sanka ba medase enti wo huna wura nti no so wagoro ye nsa no atro de etie yakobodua no so nti Christ amagye na de enti me ma me na ye ne bone no wabone dua me nka ho nti de tumi fakte me de ya sofo wo kwan hye otumi deliver me free mu ye hwese obi abo obi dua na nipa na wu bi kra wo ye wo fa bi no wa kesew na wawu nipa na wu ayakosie no no wawu mo be dan makodan dua no medase bo be kɔ na no so ntufuni wa pejafo ho ekba bi ofre bo dua no ye ho amamre nti obi wu etimi fa akire yese mo mese ntan matumi asie mu funu do wu da ho so mo koye me besi funu nti sanity 90.7 FM eti dua de se dua na sa na dua no be chew no wadi fo se di asem no hu medase am wadi fo enti wafu dua na onan etataya enu na edi adanse ama ya wunu se no me da dua na chew nti ba bi e bo dua no agire ko sanity sana nya sa de osofu bi aka dabi ene dua bo no enye ni nyina kura na wafu dua busun bi wo che okro ote ayi go so kro kro pa dware gu hu nyina ansa no obi so bia yes ne dia odi ka de kro gu so obi so de otimi di ka yi nsuo kire na nsuo de woko obi a wokɔ afa so ya ne de obi de obeso na bia wode sekai pam what ya so nti obi a wode oya ne de obi kɔ na ayese bodam ni di na chi serious what ya say ni nyina no eye bia obi atumi oba bi de wa ma obi to wa mpagefo akiri kwan a obekun nti no me de ebi kɔ na woka asem tie obi wo kam so obi tumi ka say oh brand assistant wo chia mo ahunu wani ni tie tie tikwa na oh na de na kasa tie me panimu sa woni me wo ya hwan sa the word we ya hwan se nipa ne yi obi a o obetiro nipa ko a wo ye ebi a na wo da ono na ni ye nan apostle so ase mo matakari apostle format ase mo de pass curtains tumi nu wom curtains material na curtains partisan no de na ya antimo ho nkyere mo da na ba nda ye dwuma wo hia ya ka we tv so pa curtains ye show adwuma wo hia no how say you ne ena sesi aye ko afi anoyi obu wo mpa meka sei na kaase oto ye ni nyina no bibi ta akire na wode aye apam on say yetimi ya de bi te say akokɔ ne akroma wo se nkyeme me go ba edinema akokɔ ba nya hwe na so na akroma ho fefio aye boni bia na de ne yeto obu betuma akotɔ kaase bebre na ebia afibia odi mu bi ye sacrifice de sa no me na taka na chi nti every present year is say the bus 9 ahwi o mani pabu tititite eni no so akrabas bebro 20 abeshim dodo na nkasa bi ye cash eyam aniema bi odi kwose hyase na akoye no me edan so nti no me de ohene ekɔ bebre na ye fa de tachirema so tititilu James chapter 3 verse number 16 Yakubu ni maye ne hwe de twero no ka James 3 kai free 8:10 yo Yakubu yo beba cho Yakubu mo mani timi yensa eyi mo eye nwotwe ko si edu no o say na sa kyerema de woni ba bia ntumi ndwedwe no eya de bone a eye remfo a wuduru aye no ma eno na ye de hira ewurade 90.7 FM eno ara nso na ye de domi woni pa waye wo nyankopɔ su banso dase enti no me ni nyina ne kase agina woni pa katrema so tachirema ya ma wo me ma na akoda na fom me kwa me fa so me kasa akoda no wo bebre wiase me na wo ka we kire wo bebre wiase wo be kohwini se wo se ampa so ne papa so wo bro sam go bi murubi kohwini bi ante no adumi ya ma obebre wo wiase nsuo ni anya ne befa ho ampa be hunu no yase nsuo to wo bagota afa no wati ase enti ana dodo no fie ket onzo wo se ketama ne de hye otumfo nyankopon ne no de safa no me firi mu apostle me de hu se me individual no me di machi me da ase de obi anya nya sikaro ya na anya waye ka yase ye feri po obi akọ set so nko akọ ye yiwa firi wati ase osu kai ma so niema adwuma bi o wiase bia o ya aboka wato nsuo ton kokompo aboka hwem bi enipa na obo me dua no so be den ya dane be da ase eno na ye wura ma yetimi sire nyankopon tumfuo ma because when you repentance 90.7 FM nipa ni ho because wonim ne busuani bia eno de nyame ba gyew na mom ma fa o yere wo bisa me se me mfae ampa ma mu di kosua abo
na chemia so for simi twam tabi eno de utwam ntwa di so ko no ko gide nim guase e wo mu wie ansana afidi ho ndiye ntwa tabi na ebeden na yeyinu mi na firi me so bedase dia me yeyinu mi afiri so say Paul can Acts chapter 2 verse number 42 wasemo mo nyem firi na mabusuan kontonchiri nti abusua bia no me da so tu be huna awurade a na wa power firi ati ade bi de yen sawe ebi de yen twere yare ebi de wuntem ebi de yesunsuma ware yen ware won ma ne ho ofe pa so bia kwa wale ana waba bisu ho a ya obo se busuafuo kankan bi ofio no wakyekire o ma wode no da kwahye baabi na omu bre ni nyina bi no me abosu etumi ka se no me no de ede ya no kan nko na ye adwuma na ye hyeda ye bibi kan za me konsuma ko dome wana me de ma no me kasa no me bia ntumi ma wa bra wo ket wa no mem en na de be kan sama pese nipa no enya no ti se wusai untimi fa mum nsai esa wo kam ye te de ye kan wa kadi achi nti awale ye kura ye wale ye no nsema ye kan ye duabo ye bo ye hudua be committee a dua ni nyame so man nyina mo na wo ba me no te me firi achi da juwu na te ntana ba ni na no na sa wo nyale nwi manyi ngobi ba je no me asoa wati ase ko twi polygamy asembi e ma wie yi o mate nti ni nyina ka ho nti eye ansa na no me no be yadwuma bi afiu katrema wayi obi oba ba ma bia wati ase oba bi de sika hwe ba ma bi ama no ba ye police panyini oba ye bank manager oba ba sia ye adwuma den de hwew o ma chok money to botom tontale ye shaw o skane o cha tale mi ansa na ansa no me taki oba yi san man ne oba ya tuatua me yafo adwuma ma no ba ye police panyini o wi aso oba ne mfata wo kase be adwuma yes to wuro no pant no wura adwa ye no pa ne to ase bo di kanchia o bo ate se hwan wa hwe ba usika nso ababa dan commission ya no bia bodu akun ana ba ji obi sika boni bi ne pa ka che me na wagim sika wi kodi ne ye hwe ti police fo bebre wu onya fe e bi gina ho no me ati ase nti ade bi woni pa ni nim fo obi bodua na se di pa ni nye bayifo anya adwuma no kre enya no kre ne de ya na wo mu se so ye bayifo a eno ko fast cause odane diem ayete se wonim nyame na obi a wonim nyame na obeto challenge a nyame betie wa jano to wo de be fast cause wonim spiritual principles obe fefa mu obe du awrade anim ntem but wonu wonim ode hinta no nti sa na tie to onu ye bayifo nti wonim bayinuma nyame ya dom na nesu de che be bayi mate na obeti bi mu se 90.7 FM ya be ready e chiro no be kafa bayi no wona be se bayi no ye wotuntum ye okoko ye ofufu ebinum aye kura okade no ho woni wase no eno no ba be kwa wade ne de konto ahye ne to be ma ye so ne beda no waso tem otasa prada zamoni ya so ne ma dilechi ya beja otira ne abeja no systematic cafe na mo be wal papa tos munye careful me mei and then to production team nyanya sem ke to akra to sufia systematic efilano Friday no wa ye production ma me adwuma nya sem ke to nyame nhira wo nyina mo bo adwuma se ye be koye nim apostle na chese no so de e ka wo ho no sanity na yenhwe Acts chapter 13 no me bi wa ye instance na ye adwuma passion yes eno ye omo nyankopon no mu apam anase ye bayifo na ne bayiya no de na woni susu bia ba ho ba no akasa tia ne kam wo nipa ya ana waso kamera si uso dinatem na unim usu nim de unim sunsun ko yin mu adwuma bi kwa ba ye president wabi bacho mabi yo reader kan bacho 13:6 e ba ho me wacho so fo no nyuma tudu miensa enyuma ye ensia e de e ba fam no Sergio Paul ne Elima atifiasem na otwa mu supo no so koduru pafo no wohunu osuani osumani odifo trofo bia woye Yudani a ne din di ba Yesu ona na waka amrado Sergio Paul a woye obadwenma ho ona na wofre Barnaba ne Saul efise na orepe Nyankopon asebati na osumani Elima no enso sede ne din asechire tiara no osi won kwan no wohwehwe se odane amrado no firi gidie no na Sora wofre no Paul enso honhom konkron aye no ma no hwe ne din kan se wa na da ni musuo nyina ye wo ma obonsamba tini nyina tamfo ohini bisementi ase ampi bisementi ase aso bia na nyame na ahye ne se onyi atan no question obema kusukuku abba wani so bia na ode empo de ode to okay afi na tinchonchoncho
dɛsɛ ne sɛ wahem wotra konwa so no so da baakum okay nti obi anyankopɔn abɛrɛ ne yɛn kana sɛm nipa wo mo sɛ nyamesɛm bia no me ba no so wɔsetene ne nyina atamfo bonsam ba atoma se hɔ a n'ani frai fratata ya nti wohu obi a ɔne nyame wa ayɔnkofa nyame wa apam a yɛn dɛn no ya ne life ma no ogyegyene wa hwi a na ado nkwa ekotwa so nti nome saa ne deɛ yɛwo nko a ɛto instance na abaw so abusuafo aba Facebook live no santi Anita amampofo Adom ako aba nyame hyira mo papa wie 90.7 FM maame ya ofusuhima enso ewo so bi afi na nasi edu da all the way from America eno no so odi achi ya wono so ebo adwuma ehwe yen Benjamin Ati enso ewo ha osofo Wiseman Elijah Asaribedi akon enso all the way from Canada eno no so ewo ho Barbara Ekuya Nanama in Stifle my darling Nanama good afternoon Nanedra Drowa Teresa Che Obapa Abigail enso ewo ho Carmax Sompa ono so ewo Facebook live ono so Kwesi Texas pa Kwesi Junior omu nyina wo ho Obed Techimensa enso ewo ho Joshua Eshen mu nyina ewo Facebook ya omu di achi awie ya so gye ko mommo mpaye maye na yenko TV so eni mesenche senior my dey be ko TV so on the friend show my ti se de ya so gya ne de odi ebe ko ena fe eye o maba pa wie o ma ya dey because na first day so the way I want to di achi no me kraye me nwanwa pa Cynthia enso o Usu Richard Amponsa enso ewo hobi ya wo mu nyina di achi ai esi asamwa God bless you so much say ewie wo boy 90.7 FM den say okay kasa okay enti eno eye personal instance one by ebi le see Second Kings chapter 2 21 Second Kings yeah kaima mentem 23 na kra me pa cho henfo me to so mienu ti mienu me ye aduonu miensa Second Kings 2:23 na ofiri wofuru ko better na orifo akọ kwan no so no mo frank tuwa bi firi kuro no mu pa be goro ne ho ka kire no se atipa free ana odana ne ho na wo hu no wo no wo de awurade di dome wo na asisibire ya mienu firi kwaye no mu ba beti wo mu mo fra aduana mienu no firi wo ko better ka me ho na ofiri won so adan san ba Samaria eti wo hunu nkra mo bokra enu ntine nyankopon ani yenim akora ni mpanyin kra bi oye bone wo ena akora keto timi so kamana sine FM ne papa bi a wokosuku anyama bodia ba ye president dinatem mane kana bushua ne papa no akora ba hoahoa no ne wofa ba akokọ ya asambere mane peso atko ntimi anya hwe oda to fe no na boyetu na che wati ase oni aban bi afa otimi yan sere wope unum sunsun kwati sa papa kurum obetimi adome ho ebe ye adwuma obrebo won se ne wo sa kokora tipa furu ba ne sere pampuma pepa no me de sere no obi otade yare yesere eno so betimi ahia yes no make us ye betimi atoso obetimi awoma na amane bi akoye yalefo obi ota tonkrofo ma ho wan hwe awoma nim ye hwe tiduoni pa beguo no eno no wotwa nti yan twitwi obi yeni obi ho few ehuro adi no meba se huro na odumi wo nti se obi jeje obi anyame ne wa bam obi jeje panimu bi obi kasa tie panimu bi a odumi wo a ebeye adwuma die waguo no eno wati asie di bebre fanu mi mu yes di oni pa guo no wotwa nti na nkura 42 nyame am favor on difo ba akom huru no nti enen no na ekoso president alfo bebranya no me fra sofo anum
oh I know what you about muntina mo kan e bi nka no kure wo se e bi ni shada se ye di nyame ho few se nyame ni pa bi asem kom ne ye de nkom hye na ye few die na se mo nkom hye ne so bi doso bi so top fara ho dodo Manchester no doso e wo commission bi no so bia na se kuro bia ma ensem wo what you say kuro bia ma ensem wo ene 31 so no mu aso mu asofo na ne da asofo beti koko ene ho aso mu di ya ho few ko yusi kama asofo de atoto ka sakase de yechi akakakaka odi atam FM obetimi anyano me oh why president of obere anyano me o kwa bezo won kora nim da bia wa trophy asmas ma no so bele de mo ache o se ke promote no ni nyina no me to do the right thing na nyame mpagya o sanu me ba yehwe nation family ni e ba individual san kranko kwan be so na o man no ye be ye fi so se ndi agire san ko hwe wurade kwan be so no man no ko hwe wurade no on say ye crusade ana on say Joshua Dome Jericho according to Joshua chapter 6:26 no mfie bebere akiro ene obi ye so beto obesi afasuo ni bi won so kan say so oto of kase wo pagya afasuo ni bi masi ho afasuo no a do obedi kan no ne be di kan enwu owie no what si gate a the last born so nyade obi sori so be ye de na si kan ma mentem wanyi no mi amfiri wa etimi da buhua no abra ayi o man no so che nti dia o man no betumi aye ne say se du ba bia ebi ni senka ye hwe national cathedral ye cathedral yi I say Christopher po na aja yi mayensi politics nti eno obetumi ahai because come for wo mo de na nka yanso ye de bibini na se bia beto aba ne yesuro ne bibini a ya ganaze ye nya kokko akọ bompa ya kire ko bia 7 days aso afro so nyankopon ye se nye Christopher se nye what you say nti ni nyina kan wo bi de no betumi de no me abia yes no me se ye Christian country ye ni o man ni nyina so da kase ba ko tese nkramofo wo mu di na do ne share ne bonti onu fa ne botom sikansi me ye sofo na me hye bose se nyame ye madom na masori tumi ye na awurade di Joshua chi na wote ne nka asase nyina so papa asem so ba mu wo first 1634 kai mame ne bere so na beta ni hie chiche Yeriko na baka Abraham wuyi bra woto fapem na ne bakuma Sigub ensu wuyi bra osisi apono awurade asem a wonam numba Joshua so kan no exactly so exactly ne ba wo do bro for exactly ni so ba ha bi what you say on sabam achewo wa domia mana chama ni pawura fi ebem enti nyankopon anim de obi di nyame domia empepa enti o man na ya ade ama nyame o de nomia ma ye enti na Ghana ya bresa no because kane wo hene wo hunu bi pen ye tumenke ba akwa ye kentema babo frada apem si wo pai just ye sunu enua kase be se 9 tese bebu di ball what you say ende ye ni ande de nsafem opon le kom de wa onua bi de nchini gu hu a wadi atwan ma me fufu wadi atwan ma me fufu wai menke tudie wodi shafunu nu ma bin na wo ataso uko bi timi so wai awo fie gane oh enti no me Hosea forces nyame na me kan Hosea forces no me do man so a mo bre papa eko ebi wai enso first ni aboa na hwenu nsuo wodi etumi di fufu ntoa mienu se dan kwa ma na nonko nkwa nti wotwere fefe na wasa de atum na no ai na no wasa atwebie na de atwa fufu no ba miensa owi a wa hwe atimi ne aduanti fa diwie fa ne nsuo no diwie owi ala asawa na wa hwe aguso kai mam odi fo ozi ati na nyima yisia ba ko no ka firi ba ko na yo na ya ne nyima ba ko e ba so osi osofo no oman no oyi osofo no oman no aten kwai munti awurade asem Israel ma na awurade ne asasofo anyo ham ese awurade ne yeko anyo ham na yo ba kire die nti one oman ne ham na nokore ne adoye ne nyankopon ho nimdie bia ni asase so so afi wate nokore adoye nyankopon ho nimdie ni asase so adoye nokore ene nyame mu nimdie ni asase so ya hunu sa so na so obentia tutua kuma so na me kun no ya se faloya na sa no de yemla emra sa nyankopon nyame anu na sa de no na de tike kwa ye ya ne atu atu ye mfani ntum ye hunu sa so masi na akum esi edi asem no o man bia no rule of law
embra na ye de chechire wo hu sia so na sia tutuo no ya sapa evidence ane ese ese di asem no ne ye hwese eyampa ono account ne so be di asem no na no nya mempe no da bi ni nya mepe wo pese mra ne na no wo kan wo se atentre ni be ye adwuma yankwa se kenka ba enyimo ye bi ne se ntanka nkontompo wo ya me de bejewo wo ya me de bejewo ade ne kura no so se me do asem do nyankopon me do nya me ka me kira me hunu da so waye ni ka wa ko ba dwama ya ba the boyfriend pa was told the carpenter ni asia ne mpla ai ni mesi what you say na kru dume no enya adwuma be ya adwuma be oba ne yire so dume be ma no so be ya adwuma ono so be ma no so save ni yiri din anka awura na make sala ti ono so ne yire no enka be ma nko ade ono so ne yire no so dume no a be ya adwuma sentina ne yiri nam no mimu na wale bebre wale ye betumi abọ bempem eni 3 days na agu ya senya men kwase yabọ ya ni so because oba abayiwa no eni abemu wa anada anyim bosome nan so fun so nye doctor no wa be gina wa shata de na be gina wota nanim what you say ni abusa no minim bibi esi me ho kwan se ense ka ye bom ni ye shira so no betire no me aba yes awale no mi wom kano kurase me pacho sofia ntimi anche ya nyambo so me nan ya wu de muntu ya wu wi ya ye suro no kure ka wonso se no kure ni ho kwai wose nkontompo awudie kuro no what you say no what you say boy I was show my me dia come dia chi oba won tumi nyam kota so be ka was political talk no me ebi no koma mentem wodi kaka bensam na mojahwie go to mojahwie go so yekum nipa ni yekum emu nasifo police fo beba ho ban yesi atunutu yakunu ni nyina mojahwie go asase ne so a e de no me ba enti dia na asie enti asase no dia bobo enti amaga na asase dia bobo na sutifo nyina ginyam ene obia no a ene obia so no pa hele se dia na so ene obia so wo mu na aso bi de ne ka kura su ku fizi bukon taxi ze gu na dwumam ko dwa so ayentade in fact and that's what head it Sompa FM. I puzzle. Me professor it is the head it. 90.7 FM. Come on me. Guess me. Ewura mu modoma ni ewie mu noma. Asa. Na epumu patampo ya asa. Epumu patakro se asa no minti. Ye hwie bojagu aware seye onim se papa mi wa ware wa shekawa wa baje bosia no wakiri nti wakara taredai mo yeri we ma o maye ti no men chise ya ho kwa bra ne tika ya ba no to pampers te baba ya la sports stadium tumudie on ti sane mani nyina ekoso a ese o mining industry no ese ya japade Ebusia Uti Apostle General Moiso said the voice of Power Ministry International will be over Solia or the number in the Chakwan Betuja Sabri, ye Kasafa no me. Do me dear friend Adom Ahennwa Nanim. Sompa 90.7 your bomb pie seja and chamber we at a tennis on a jam. We are seeing out to marry the Winyamenso, a yene we primo. And until between a phrase 0598994. Ebebo dini abom rane se weje o mintimnim dade akon dade ayemo wo kehre woni ya ban denden wona wi ase nyina adwane kotoa ebeyi wa ye nyame agya ebebo